wo wia Dr. Alhaji Mahamudu Bamia ni policy ana sabe nyina enim sania Bawumia so wo ba obeko eye illegal mining galamsey ena afen so enu nhyehyɛ awodro de begu ho ama wo mu amutu efom agudie asansem wa Bawumia ka enu bi na mahani wono nso ekeken ti krata buta se aso mahama wo wia Bawumia mining policy na ti ehho asem eda hanum se awo bisa na eyase former MP bi nso ena nipa ono former MP ni fro obedi na de no nipa obedi na de yase ntokwa pa pre lo hu sensem bi eda hanum se ya kratai ede aba Office of the Special Prosecutor urakisi ajabinfo ni bia hase ne mpanifo mienu bi eka ho na ni nada ne so mo tabri sika som 2.8 million sasi katwitwi de nanke etua mansamafo obu onye adwuma so ni dinda payroll so ogi sika de bia ti wo mo ahwe aboa ma ya nya sasi ka we nyina egu oman ne futuo mu a eho asem eda hanom se ne enso yesesa asem we nti kura no ama teacher unions bi wono mu a ebi musu ebi munso wra ho pa okay debi ani we ya foforo eno we ya foforo da danger minim so Office of the Special Prosecutor de no de ahya ase nem so we enso ye story foforo kra ye no so eda ase hanom say na story foforo na che se a teacher fo union fo binum so esu enam enhyehyeye bi a Ghana Health Service fo beye na se wo no mo yenti ama wo musuro eho asem eda hanom say hyehyeye kro no ekona kope the anchor de obokrata ne tumo nchine pen ultimate paper no pay last but one the Daily Dispatch de obokrata the Daily Dispatch de obokrata mani odi abados papa Dr. Bawumia aboyemu okoshia nananom mpenifo wo etifido mantemu ena okache wa na ase onu ne campaign oyeyi okasafa issues ho nemum ondi atem onye obi issues ena odi ho nkomo ensem ena okasafa ho nemum ondi atem eno ne asema Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia kache wa na The Daily Dispatch ko ya sambo amane se mampani ne adomkuma ne dom kese kohia yeyi a medi kan bo ho amane kire no ena adomkuma no ba no dani Dr. Atoba Forsen chrem se wom kohia no mankoka NPP NDC hwan nemum asama wom kodi hu nkomo no eye oman ne mpuntu eno ne ade a wom kohia di hu nkomo ti mampani aya ade pa Police MTT din so the report about say fiti January ya besi March bosome no na de bia afimu nko na de bia akwanhia nsikura na nye 50 emu ni pempra kura na nye aduonu 55 ebi enwu kura na nye 9 enkono enti January to March eno mo record sa cases no fiti January to March bosome no mo ewo afimu no na mo si de bia omunya accident cases be 50 na esinso emu beye 55 omu pra na emu beye 9 so awu nti January to March nkwa report eno no police MTT na the report we ba Daily Dispatch de obokrata no enim pen ultimate paper anopai Abusia krata di twato okra the Ghanaian Times GT de obokrata no NCC fo ya ombodawuro okro ma no mo bodawure omo titinani ena ni mfoni ebia hanum se ya maame wo chireche mu se we de akwakwabo no de mansam trofo sa yeye adapetwa mamum promote nsam trofo kwabrane se wo ye NDC ni kwabrane se wo ye MPP communicator betina radio so TV no so platform media no so a hrumpanifu atwa yampia twankofo adapa na nsam tro ni to fesi mame Fesi akwasi brem sa na samchoni oto ne ye twa da party fesi sa fesi sen ti o ka che samtro for say promotion of insults attempt didie ye kokoso no ye hwe ye nyan mayem promote afesu samchoni asam no hunya kawanu tum ye fon kasa ho ti asam no se ne sitie no samtro for nka ne pepepe
ente saa pensem tro ni jem na aposo kuru ane empa ho nti enho asem no kye so o tu nsem trofofo ha se ya yenso ya temame na ase hanom a ochihe de na mefa ochihe de na mra fese eso ochihe wo lunch 25th anniversary ya no so obedi senia ene one open so yepe yes oh nice oh wow enti ochihe so betna 25 years ni no so shefa ene ochimamu ene enya asem ketwa ho asem so eda hanom se akrate ede aba na Center for Democracy and Socio-Economic Development Africa for woman so eda krate animu o masem dem ya womu chese wo se ye nkyerɛkyerɛ pa de mu ɔden efa sa anti LGBT+ bill no ho sa bill na eda honom no ananado se twa afecho alata point on penim kura hwe no me nsi na bobo ano no sa bill no omo so ekuo so kyerɛ se ye hyada empe ho nkyerɛkyerɛ pa ye nkyerɛkyerɛ mu yie ho asam eda OSP mu nso sika wono makora ato Ghana futuo mu na ho asam eda hanom say we aye the Ghanaian Times GT Dobokrata okay enti nyankopon ya dem ase de mo kan se ochehene osi susubiribi nyankopon ya adom a omo be launch wo mo so de no na oni yira utumfo omo ewo enema bi esese kakra be na wotwe kakra chi a ne no wote so utumfo opoku ware na otoso mienu eti akonwa so no okosra no anche ena woyare ya wodi efri mu ofri mu omo eyi obi ede ne di na de ye yira utumfo ote so sisi ya no anche ena ne yonko ano ote akonwa so ewa achim ha no so ochiman ho no ono so bamboo wood ne nsanyu to ne so ena enam so ma opani ote so sisi ye enso so bae na okọ ne private life no mse ye friend no na Kwame Ofuriata ne din yankasankasa ne maame ne papa de man no ochehene okay na Kwame Ofuriata na akonwa no ote so no nsan hemfo ne ya na omudin no ye ntai hu omo akonwa din ne yetai e de frɛ wo mo nti yese na akonwa din no ankasankasa de basehia amoetia ofori panyin basehia ai basehia usa otun sase ya ehia so nti ono so ndi din no basehia amoetia ofori panyin ono so abetena akonwa no so no firihia aduonu enum 25 years wow baso uhun sakraye nso oh yes sakraye nso why na famudie why na famudie akade aka anyways na me kwahia me se mi bisa mo na maje mo adwen kyerɛ wo ho ne se oni obi nya fine won one ne nya fine wa woni mo wakoma mu se we me ne nya fine mu hia wo bedwamu a wo se ubu wani gu so na fine one ne nya ni nyina no mo pretend say as mo ye fine wo bedwam mo nya fine dada ono de onim so mo nyina mo nim say mo nya fine ono onim so ono nya fine ono onim but wo de wonim say wo me no nya fine okay na say ba kunim ba kunim ana say even say eni say ba kunim say mumienu na so na munim a badwom de at least ode na mo kokun tokwa ode mo debra bi nya sa mo kokun tokwa eya sa mo kokun tokwa wo ho onko but de on be na mo ya mankofu abedro attention reading meanings say mo me da di ama ye nyina yahunu say ye nya fine oh debi oh eno de enye sao ba hypocrisy ye nya atwom ye nya atwom pa kese badwom su de mo nya fine ho na ho na akobus na ho te say eno de enye eno de me kwa
Yen nanim see yen fine. Yen click. Yen chia ye ho. Ni abehia badwam ho na be say na me say de da okuo. Enya Judas. Enya. Oh ba say ni obi nya fa mu hia badwam a. Say ni kwaso mu create scene wo ho. Anyway, we baby no we ne baby e. Ba unya yes na ho to say na me hu watch o. Me say eno de na che say we nya atwom pa. Ohu. Eno de nye. Ba say obi ahu no me no obi ko ne be say no de obi ahu obi no obi ko ne baby obi anwene say nkofu o nya fa. Ha ande obi ahu. Even cramp no say eno so san say mu ko she obedwam na. Bedwam no situation bu ono ma anchi akro obi ahu hwe. Tano san no enu kan so ko chia no kra obu anu gu na mpa baby ntine but situation bi so on ma e bia mfa se bia o ma obi mu kwa tena se o se mu ko chieche o mu nyina enu san de o yes tano so ntano no be chia no o be chia ana un chia ne se bedwam na e wo se e bia begu o ma o mu chia e wo se ene se obi kra bedwire se bibi nkoyie ba se wo betu atare wo ho ne de enu na ehu no nipa no enya atwemu o entu tan kwa de anu odin but ye dually on enchia no oh say no de no de e wo say ye betia unzo bo chia no wadi nkomo ati ase no chia obi ko no wo sa dada to o chia obu so chia na hello na mpo baby fine ade is a more actors actors and actresses so who create scene no be adwene man who say a problem or dey oh was a muchia no achia ko nja was mu ye nya atwemfo na mo ye ma de na enye se nya atwem baby ananim baby so one ma fine bedwem but mutumi ye hu fi ho mutumi obi an se oh eno de anye oh fast ma ko she opa bu bia se mu jimani places be Sunday and one koye hello ni and but official programs be asene Sunday one there so so uchia na pretend say we fine yes and there e kan ye ho e nipa untimi nyim film ba dia mo kan yera flight lieutenant Jerry John Rawlings ono ne mo nya adwen o no say den ma obi ahunu say this me no nya fine me no nya fine nya nipa mu na me betwa mfoni say da bi mfoni twa no ne de he no me pese me hu say mfoni twa yi te say o ne me nya fine afa wu hunu me nipa mu a o wo shira ko ni anya ne de bufu kra ne de anya ko enna make so wo betu aba mo nde enso ye so wo tu aba mo kra o say ko ni wo say ya na empanimfo no mu hia o mo chia aso no ba kwaso ba ko nsa no ye yi eno na ye nya atwom no obetumi amma nipa na unsa ma se yenye fanya na afi na obeya yi a na se wo se nipa no wo make attempt say bia nipa no woni ne be ba so woni ne fine but ono na wo ye no mfiu na so be show and otumi dese no ono akra be di adanse say akwo try na manfi no ai ni duru nipa mu dia wo se da be say woni ne fine yes na fi wanya point JJ Rawlings ono wanhia kufuo wo occasion ase kra nchia ne da ana ade no one kufuo ti adwa so se nchi anya force also ono nya atwumni ono wonya fine nye nipa mu na ba be ye me hu obi nso obi chia no hello edi me kasa asemi nyina dia baba bisi enanu ayi e koso wo oh okay ayi am fro say onwe edwe so onwe yera jonkuma ayi no ma hu say nkrofo ma commentary about Alan say Alan wuntumi duru ni nchen a wo be chia no o sheda ye say de onu obi ogina na chi kasa wantre ne ho anchia wuntumi say Alan yire no kra chia wuntumi o but enchia ne ye masre magidi bi no masre magi eno wonu satu nu ayi ni nsafiri eni wo de den satu nsayem hello chia yes na sa kra mo no enu amoa no na wo de won sakra abobɔ na bati kakaka ho eten wo say Alan say no ohia bia eten wo here wo ya cho say bia bakɔ dia say but Alan ehun say wuntumi ba no obi amoni di obi amfrɛ no ɛna o hyɛ da twɛre ni wo say obi anso mfrɛ o enu ano no
And that's how we hear the Quampo Graji and Jay. That's a watch Yamano. And you with me, I must remind you. I suppose to him the Ecosancasa. I do him said it's only a year, Bisa. Now, I said, drink a tiansu ye, Bisa. I said, what's the say? Parliament was all the same. I want to swim and to message him. And you know, I'm poor how you Alan knew to me the end. I could find Kumuyaba. Okay. Wouldn't to me do Alan channel. And Alan Yin and Nicola said you knew be didn't come away. But who on my own? It be a semi our catcher, a good any master. And I know what thing. A honor may be. And Uncle for say, then was Alan, yes, sir. Now, or said you are political one. I was in Kubun and Niguso. But Miss Watanasia had been who didn't say. Sabi, penny for says a cookram. I'm fair say, a better or Venezuela. Also, fair so dear Druba fam so. Sure. Share, yet, Sanya, Chumoa Mancrofu said that you're bonny. No, I caught a tail back of Panicho. Oh, Minabacasa. Oh, Munya, who feel a tree. Yabeka say, Fien como. Nti ye be hia ne asiesie na wo boa pa awo bri nipa wa se ni din akeka ne ho nsem aye ye niema uwi abeka jam say reconciliation wo ho nti so oni mo party ni mo akọ reconcile so party ni kro oni mu bi enti me ne wonya fan me ne wonya fan me nkoye hu nya aland ye dem tiase me nya hu me nkoye hu nya atwom o ne me nya fan me ne wonya fan eno san kwa pop and pretend say enya ni pam me nchiawo eno de enya ni pam eno de ko say so enya ni pam cameras won mo ne ade sasa de na ayi kan ya afia ya nshada ni bone na ya ma metete ya mamre ne ya ma ne achi eno de ayi na ya no ya dodo nsem wa keka o ba shada be di bone o wi a o so say be ko chia no na o snobo mi agana fo be ye no we don't do that no yenya bibisa eti me ni ala ya adwen pa eno ho no kwa de meti o man attitude o man attitude se na yira chia eno enkrofo asha se ne wanya de wanya ba de chama untumi na no de dindin no so de na no si hu emu ano nti JJ Rollins se ono so saa simple ohunu se waka wadwen a kire no ono ohia o mu awo no ano yesi onipa no se onyawo na onkawa onfe ne sen kire wo debi nti so afia kire ono kra ne ye afutuo sem kese de ma ho o de afia kire so we nipa mtumi de me ba mo na o ba mo no okawo o ntoma animu a be de hunu no o ba mo de enye nti eno so ye eya adwenkyera na mpesa beje edi free mo ho yemfo odontena na ewiase ye gede yen baabi a mo kire kra se mo twe manso ne baabi obi awuo obi na baabi obi awuo papa na efu kakraka sei awuzu betumi adani fun ni bi baabi a ye twe manso ne baabi obi awuo adwene chira mo sa o de hwe on de bia mka so mu refi so wo ho ana baabi obi awu ko se be silence o simple mami be se fun kakraka sei baabi obi awuo hwe abrante kama na se 45 o se sen we free mu ya na wo hwe ne ma align up ho enkwala nketenkete no mpapa wu agya won but omu no omu de ne nhede anya werɛ ho bebre because sika tafieta bank nti japade wo ho ndoro de ne nhede anya werɛ ho sa but bibi nkwala nketenkete na ho na mo de mo kɔ kyerɛ sɛ mo twe man so mo ntwement sie na ebesie mu me dia wan po no 1 week asia na ye mo bi fans o ye o simesi beba o ye say netwa adwuma na hu ye o say da adwumpa 1 week kete 1 week no po tu fun ye de ye running mate netwa adwum kete aye kete netwa adwumpa adwumkra because the eye kan kwana hu ya na ya lu tayo no do money to be what tayo Edio no mama be mood
So honestly advocate ni bi o. No mu. Oh yeah, advocate. Eti e wasi esua bibi di free mu. Bebrebe yi. Ehin fa kra na de ko. Ya fa ko baby ya. Menene nkasa. Ba ha wani nso nya onua de afe. Eno na me kan. Ense na nu onua bone. Uwiare be kan kire me si yewu aye nkɔhwe. Minim si yewu aye nkɔhwe. But me man so ma me kume ntentem. So I say me mama me kume. Aropa na me ka say enipa ewu wiase. Ye mako 7 billion. The last check. E wiase nyina. Ye 7 billion. Ya every 8. 7 billion. And ye. And I think Africa dey na afọ mani so kakra. And omugu so omo nti e dey figure na besisa. Ebi nsu. Enti dey be nipa 7 billion ni. Utumi abetena baako ama baako abeku ntentem. Ose me kwa awade bi mu. Awade enu ekume. So 7 billion abrochefo nyina ka ho. Abrochefo. Ah, nyina ka ho ewi ase nyina. Abrochefo utumi akọ anytime. Obetumi akọ anytime. Matena 2 billion. You better say yi. 2 billion. Obega say relationship. What na relationship baako ho? Relationship. Ni eku. What na relationship baako ho? Ni aje won kwa firi wonsa. Onipa baako pe. Baako pe. Mo aje won kwa. Apia ma baako pe. Tria kai. Na dey answer ebinum so onum a. Tria. For instance, ebia oni obi anya issue a. Ode be hye ni mu a. Ebe dey dangerous. Ana wa na wa wasama. Obi onum ono no ya na. Wa bɔ ne to pampers ya bɔ ne bra kora. Era o show wa wasama. Wa ekuntan. Wa wa akosoro kobo. Osoro na ye kekra na wase aye enya fine. Ezi ero no. Jeja anuomem. Obi a send message ya ba se enhye da nso nye onua bɔne. Embse obuo na ni dane ho se wo medi ubone no de enye katakata wani nye onua bɔne. Nye enhye da nye onua. E ba sa wo de chewa ya so wo de be chew. Mka de no ka de yi me na ye kuma futu o de ma yen. O si ja man ka de ma ja amnaka. Na yi firi mu de ye me amene nya nkopon. So obi anso ani ni refia de sa o. Enti ye no esen no so nka wo a on fe nkyere wo. Enti no wada ho so. Ye kuma o si minya wo a meye wo. Da wo ho so. Na fatiri mu fan ni adwe mu fan na fa bo wo bra. Ofum obi wo ye nipa obefum nipa. Ofum nipa na try say one be reconcile. But o pemu a na wono di ogina na ogina. Na watwa na bo. Enkun hu nipa ba ko ho. Se me de meti aware bi mu ya aboro me aboro. Ade na wunya wo se nkwada ni nti. Na wuwe. Na ye kum wuja nkwala no a. Nkwala no ha wom. Omba bre papa. We give be here. Eye ya 3 months pa na oja wale no. Ebi wo ha binim se ebi wo ma ye ka siesie ma na ye yie. Adwen sa kire timi ba. So but ebi wo no mo ato so a. Me I keep telling people say we need obati. Na oba ne ka kire so we ya me poison. Sa oba no. Jano. No ka. Oh yes. Me would agra me poison. Me say sa oba no jane tentem. Na hon konkron na. Okaso poison so be kun. Hon konkron na bowura na ma ne kan sa asem ne kire wo. Obetumi akun. Be ma ka kire so we ya me kun. Fanija ho. Apie firi na no ne yese de abusu akomam. Na apia bo. Ni pia bonten. Edu ba o mikro kan sa akeke. Odi aso. E kwa sa keka bia. Wani esa kungun ya ba mu apa oba bi fa o. Oh, kan sa me poison. Utimi twa ku ani me poison. No akokɔ kra wa ku bi da. Ejapade am na ye de mi nya ma no nkwan fa da. Ejapade e bi japa ko. O na ye ejapade a. Oju won nti ase. O na ye ejapade a famra kwan so nsa be ka o di. Bechem. Entina homa ni nkun ni okun ejapade no e. Jai na fa kokot ne stand no nsa be ka de obinya. Na no na me hwe yura jonkuma ya wa firi mu. Ejapade a be hwie gu asase so de eja ho. Emu do se na o de ko e. O de bi ba kompo. O di kentepe. Kente no kampo kra mi se yamba woro se. Obi ya no de be ko. Ti e she ni coat ba ko. E di kentepe dada. Adam dress me too. Omu di kan she ni coat. E na chiri om san di kente be gu ni so. Enso wo ye den ya gabi ba ka egbo. Gabi. Wawu. Krani ba ka so wawu. Wawu ye den ya. Ba say ya obi unso mo de ni
ni favorite intare bi won gu na wudi gumo wan fa gumo o dabi na we oda kra no minim sa trousers ye hye no ya teto na dia ma coat no so san ya teto oh edio nti bebrebe nyina emfa nko me ne be twia ama na teta ya pese agigim o jimi na onim ende one day ambo me say eno no se me ne be ebi mu fa nti se adwuma nkasa oh yeah me dey we me ne nya fine you are giant adwuma kra to no mo oh ene nya fine me dey me ne nya fine me ne nya fine me ne nya fine no ma no nto no me ma no nto na no mu da oh now this show my waste of time dey how no catch nipa no tire se wa no si ya kwa no e yi onyankopon se me ne wi asa dey how no catch nipa no na dey o wi ase no me aka ka na me dia kurowura na me mo be se me enko na obi anyai ne ho ayi gasa yunyu sound obi die ko kan dey on say me ne obi wo problem dey how no catch nipa no the sound e live obi amese me enko eni ayi afi amese se mo hunte hwante e wo so kan sem radio iso o kan sem na woni mu kan su de MC e betie pa emu shape wa egu ne pa emu ayi oh debi afia kan sem radio am di bani akobu adwuma bi oh na aha ena no me dey say kwesi asem be ne si fia adia ba asem ne si je mi bu baby o baby ara mi bu me ede bebe mpo ayi de na no so ahinti de bebe la on kai ebukem na mi di sisu na afeche ho no three asem krani oh sada de me bre oh David mbisa say me sinya kwa ye sure say we frifie ne ba ya na say am frifie yes manya broken heart so that other she broken heart dey be nchebeda na anofo wo me re na fie me sinya kwa atwe nsi so me na me wo fie nyina me sinya na awurade se obofo okaka ade wo onko ka madam yi no otwe wo so ebuka mu ane o pa asabna kesi so da asabna yi o hwa ya miss so no man ka be kama I say to Mike na hwani ewom oh David adwuma we oh David ba sa wo kai na ekira na me kai ebokshem DJ boy nyom mi za ma mi di ade buda mbare se ado de be twam ase ayi kai kohwe ho no okodan ba kra okodan ba ye odi be twam Pentecost anim odi twam Pentecost anim ho na ehun chorus no kra na ma asem ne ye nije ya were ho no o si oh na di asem Adio. Eno ena entasuo tramo abra wo kasa. Oni obi kasa so na asem de madwuma na nye den aden ya o so. Na kasa adwuma de enam se sa. Kasa adwuma na kasa adwuma no nye den. Kasa adwuma wo ba betina radio ne so a. Asem ebe pie firi wa no no obetumi anya obi obetan wo nkwa na nyina wo bi ase. Yeti obu a minhu ne da. Enso so o tiriwu kokokokoko because of assembly o kan ya okrampo kra ne won kan mpo o kai onu de o kai pepepepe obi nso so asem a o kai wa pe wasem a bepem ne obu a o te woni kekekra na ne keka na sum na ne bu afu edio obu a o te woni nso a wonani age yes enti sa adwuma we be ka chem se nya adwuma eden adwuma na edio anopa teacher ni be na wate se ye ka na asem a teacher ni be na wenye otamfo ono enkwala na o kire o made no ana o mu twitwa bo no a but wo be ma ka si na ni de o ye ni na obia adwuma sa de o ye na obia wo ye naked bia no biate ya ro ye ho ne atia no tia no na ya ro ya no adwuma we no ye naked o dabio hwe wo ye naked teacher ni betuma adwuma 1 year se de na adwuma kro ye no
But yeah, they be all corner abeda. So baby in go school or because I'm teacher service. Obey them for no. How better I was say obi expect so be Kenyan say mo potom bra obeso. To de bia one phone ba kwa ese enti ase. Ebu akam. Alright. Enti adwuma eden. Adwuma eden pa. Adwuma wo betena be Kenyan asem sa be. Ade kuta obrofo na o kan ko twi straight. 3.5 hours enya senketo. Go to train go straight. O kan ko twi straight. Straight, direct. Direct. Edi on bompa ya mo bi ma ye. Na eto bi na be na twe asimu. Etwe simu. Ene so mpa ya bi no boni se wa no be funu anya wo. Na se wo yare. Unim. Bebre. So na no be fumo na wuti ya na no be fumo na so na yare. We ani ehwehwe. Me se obi afa pen ne paper. Enye de o kan ese fa no. E fa de ho. Errors no tie. Obi ope elos no. Elos. Okay. Ono no mark elo no. Elo. Why examiner? You say a country called Ghana. Obi dey you interested no no. Elo. Ono no pe elo no nko. Elo no. Eno nko a. Elo no so edi o. Elo no. Elo no. Yeah. Bako ayivo taraji na yobi din. Ejuma we serious o. But erade nya yeboafo. Nyame ne yeboafo. Erade nya yeboafo. Tough job. Erade. Pa. Eto na bia wo ankasa wo wie na okoti ho timi say ah na de makohwie agu. Na de makohwie nsem no agu mu ankasa. Buga. Makoye me hu bi ne. Eto na bia wo wie out timi ah na de me nyame dey no. Na de. Footballer. E ba na mpese me bu nyina metimi di ni nyina hihye mu. Hihye mu kaba. Eyezo. Akwesa dance ya yidi wa son dem yi. Nse wote ho a wo plan se me koje mic na me di dance ya ne de afa ha na me de ewura me sia. Afi we duro mo so wakobọ ne tro kan. Afi wa betra ase no. Wa betra ah man ka we. Enu so me. Sa na tie. Mo dia dance was me dia dance was. We dia dance was dem sa na tie. Eti mame na mase na ye fancy we mu aba won. Answer na ye be kokran pacho Kebra ko. Wo dia fa ha no mo. Wo dia fa won so. Enti ye ma no so bia be je no. Ye ma no se ebia na. Da bi o se yi Rita Okran. Onu hu se ebia se obaku refi obaku be kai. Okay. Enti o say happy birthday going out to Rita Okran. Old student Adwuma Presby JHS. CCA also was St. Francis SHS or Form 2. Inti we free teacher Brakon ho and or de Kwama Rita Okran, a former student of Adwuma Presby JHS. And they or St. Francis SHS a Chatawali be say HHHH. So free na be so na wo boy say just and that's why ya went to me anka. As we di agro. Eti Rita Okran. Before na mpu bi nti. Onya ba onka wo. Enye ezo. 24 a year crowd. O dey to say the NDC for Ghana. Even 24 hour a 24 hour. Oh, who say hours you? Say hour. 24 hours economy. 24 hour economy. O there. Africa profit dance on Wednesday mu. Debi. Dey o boy. Yeah, ha no kan twi na wuti mu na wo senke yesrew. But yen ha no kan brofo no mu no we anya ne yi a. Ene yesrew. Asem o. O ma ye yenkoa. Erade nkan ye ho. Na onye ye boafo. Me da masia no payi. Okay, abusia de obon krata mbo so na atwaguo no mo bom pa na mabobia ma radio for. Ye adwuma na edin pa, especially presenters no. Obi ti ba bia ne mpa ya obo nyina ne so animguase ye nkan ho. But yen ye hayi. Wo boa. Ye betwi wo momu dross ya fa nwe mu. Nya de animguase ne beto afa soro ha we si ye ni nyankopon na mu yi. Okay. Eti ye de aseda de be ma boafa o ma daro ma mu kra yemu an na ye somo e we kwan stronko e social bre no asima no aduanan enum e na abapa anopa no nwotwe e ho e ofie ha dwumadie ni din de maache men so de mu nimme medin obo oba
ofori amanfo nokore chiamen ena meda so ete akunya kase mu a yedi nokore no ho enkomo edi ama ODI Electronics anase odi media oseme nka nkyere wo se efie bia e wo se mo nsaka television e wo se mo nsaka air conditioner e wo se mo nsaka fridge deep freezer e wo se washing machine mo nsaka rice cooker anase blender e wo se efie bia mu ensa etumi ka bi se ye iron se eye kettle se eye benabi anase ebia mo pe stove ene ne ka ho no microwave ni nyina e wo se efie bia ensa etumi eka bi na odi media na se ODI Electronics ene se yen kan kire no pay se si ade oba ba be bone nsese no wachem dan ha nzo odi kan baaye ene oba be cheke market no a na okoye no wasan ba si ade waba kra a oba be bone nsese e wa ha enti dia wo pe no nse kan ne dia wo ka kire a nanka ode agu kam no ode abro ba te ne de ode ni nyina de aba e wa ha a onsa kape na ode ko fie okọ kire se bia mepe wei o kire no mepe wei o kire ni wi a ode ma wa na ode kọ na wakwakoye wadwuma na enhyehyeye kakra wo ho ne se ebia na TV na wo pe TV na wo pe no ne bo eye taku no wo sika ekura mprimprin no eye sempoa nti ebeje sempoa na akire wo de sempoa beka na eye taku nti obetua ne kakra saa na mum ya gide ma wo de ba na utua half no a se TV na wo pe se air conditioner na pe fridge na wo pe se washing machine na wo pe se rice cooker blender na wo pe ye de bemo akofie enti utua half e bia 1000 Ghana na wetua 500 Ghana na ye de ade na wo pe na ma na wo de kọ na afi wu ankasa o do nse san wo hwene so se medi no kore de ama me ho na watwe bia wo betua sika kakra ye bechem de ama abosomi miensa na wetua ni nyina awie utua wie ya na wasan afa bibi foforo wani be ba ho so no na o de mo ahyehye ho no mo kama me pa cho wo mpe wei na den na wo pe yaba be boy asesen se de medical ka kire no a enche ye be pa ho ntoma kama na ewom animu ya na de obetumi afren 0550 900 600 0550 900 600 offer sa number ya ODI Electronics anase Odi Media empanimfo no betumi agye so kama okay yensa ka yenua no ma ye maame no ma yense wa no mu fie ha no mo ye no mo bebo nkomo taw na o makoto o madwuma eso enna kakra nie na ye bon hu dawuru fie ha ede tu manim se Maachi Foundation no epese wode nani famu anu oboa enipa bi se ne be ya wo mo so ensa ebehia na ye basehia na ye kama pa na ye bo dawuru no ebinim di edi ayenyaa de ye na do so nyame anim no kure ni mo ya de mudi din bebre na de baaye na empanimfo tena ase a omudi omani fa mu bu nkonta no ye tuntuntunu esi binom so animu ya omo a ya mfre wo mo no eno nkyere se ye yi omumu eye nhyehyeye yefiri baako ne ekomienu nti wo mo a baako yi so wo mo so no wo mo wo fie ha na empanin se obi nsi trodo matoa na wo mo ankasa wa ha na wo mo ye mpanimfo a ye ntumi mfo mo nkɔhye baabi nkɔka se mo mmra meka se ana bi na wo mo abetimi aka mu no kra ne de na ewo se ye to nsa from no mo ba na ne ye kan se ye na ada o se no kra bi wo mu a omo ameka ho asem ti omo ofie ha no mo anope ya ye no mo ba bebo enkomo mesha ase de afri we de minyaye ananka manager me de wo mu ahyase ma memfa wo mu ahyase ansa na maba wo mo so na ye ne won soso entumi mo enkomo enti manager pe ba bia tenan na ye ne nakɔbɔ nkomo no ma menka wo se nyankopɔn ya adoma wo kyena Ahenkan FM ye de ani kyerem wo akyem asene awisa nonum ken na ye nyina ye hyiam wo ho enomo nonum ken na ye hyiam wo ho no mo a ha ntia ne manager wo ntena ho no ma me nonum ken ne ye nyina ye hyiam wo eye akyem asene NYC pub aya asene awisa kwan ne so ho no mo ne ye behia nia ede ye kohia ho nyina yetiawa UEFA Europa League no finals no ekoso Atlanta FC womone Bayern 04 Leverkusen ena womode hyehye so ewo Aviva Stadium Dublin Ireland
na mmom yɛn bɛbɔ yɛn sesen wɔ ha na afei yɛde commentary no solid one pa ne yɛn kan su da abotre sɛ yɛn mmrante na wɔn yɛ sports wɔ ha no wɔn nyɛ gaagai sɛ ne yɛ ankrofo bi yɛ no wɔn deɛ ne yɛ bɔkɔ slow by sure wɔn bɛ di agusisi ya de ama kama ama wani agye enti ɛyɛ no waba na wɔn anya abotre na wɔn de commentary na to form akyerɛkyerɛ wɔn mu nya ho pepere ekikiki mina minim no de akɔhwe hɔ no aha ne de yɛbɔkɔ Joshua Kwabena Ejenim Kofi Ejiri Ben Mauli Raymond wɔn de bɛma wo kama yɛn nyinaa bɛkɔ akɔtaa wɔn akyi nunum ɔkyena ɛwɔ NYC pub akyem awisa ɛyɛ asene awisa kwan ne so hɔ no mo a mepatɔ bebree sɛ wopɛ sɛ wɔba bɛ buki table na wo nso ne walanga dwoa bi mo ba bɛhwɛ antoa mu kakra a ɛsɛ yɛtuufo asi gyae wo so wonyae a hwɛn a ne bɛboa mo hwɛn mu kakra enti Fred designer ne book table no 0544 102 810 0554 102 810 ofre sa number we ya obi buki table ni bi dia ma okama na woni walanga dwo amakọ keka mo na ato so ho na mo sepo na mo hwe ball no na aye kama pa General Manager Adwuma-Adwuma FM Yira Benjamin Utu Echampon Apuzo ene e frɛ no chairman ma che yɛnua boba na bibia bɔkɔ de adom na so nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ pa de ase mpani sɛ yɛnim so yɛ bisa de ha ne yɛguo anɔpa yi wobɛtumi akyerɛ yɛn de nti a yɛnta nhyia wɔ ha nokre watoa yɛn wɔ ha anɔpa yi anɔpa de metua mo ha nom si a ɛnyɛ bɔne medi kan akyia atifo ahenka atifo nyina ɔpepa mo so ɛwɔ ma yɛn ade bia mo nya daagye no mo fidie da ha nom si na ɔmo tie yɛn anɔpa de be mo a sɛ ebiri bi atwam idi dwumadi bi o enim ha nom si yɛ machine foundation yɛ launch yɛ atifo yɛ adom eba be yɛ mwa yi scan kakra yɛn to boa ma yɛn na ɛno akyi no yɛn so yɛ sɛ de adofo adom yɛn no yɛn fa sika no ɛnto hɔ no sika de da hɔ no ma yɛ sɛ ɛpɛ dwuma na yɛ de yɛ nti yɛbɔ wɔn de ru sɛ yɛbɛhwɛ sɛ nipa ne bi yɛ wofie a wɔn ni adwuma yɛ no yɛbɛhwɛ na yɛsɔ wɔn asen kakra na wɔn so yɛ dɛ apɛ bibidi a yɛ san sɛ bible kora ka sɛ nsa yɛ adwuma no yɛ dɛ enidi ti yɛsɛ de tuja ana nipa ne dodo na ne ba yɛ na mo mpanin na ase no ɛm sɛ yɛnya nipa mako enum bi yɛpɛ sɛ yɛ diska no yɛ dɛ ɛsɔ wɔn asen na kakra bi ayɛ dɛ obi timi di ayɛ no yɛ mo so di ayɛ na enum no machefo no so yɛn ko ya antena ase anasa yɛn kan fo yɛn ko ya antena ase sɛ diska ne mo mo sa ka yɛ ma iskafo so enimdifo yɛ dɛ ɛbɛ mu ɛyɛ bank fo so ɛbɛ mu a ɔmo so etu omofo wa ne omakasa se yese ketewis na nya dodo wura se so akra bo na se onsa so na hu so hwa jiri se fa so we betimi aden e de abaso we de amount nti ye afutu a banfo no ne ye so Ahenkan FM fo so ye de mema wo na no na se ye kan ye na maba no ene no ye se o metu o manum tuo no mo so e ka kire amansan nyina se anamo a Ahenkan FM yitu ye no e March Foundation yitu ye no ye di so okay nti no mo ha no si ya bidi o manim se ye ba ne no ya so e ba be che se o sa kan ya ye kan ye no okay ye da se papa nti General Manager Adwuma-Adwuma FM se na medical ka kire on Yira Benjamin Utu Echampon ene na no esisi ya no nti wa me yehunu die nti a ye nua no mo ma ye maame no mo ma ye nsewa no matoa en anopa yi nti ye wie ne saa de kwan mu ada ho ye betumi akọ emma ne ho na ye bisa wo mo nso so se ne ye kan nokre anase sen na esi etie mame hya se mfam free eti se na di kan ya anase me manager anu sisi ya no enipa num emma num na yeyi won na emma num no nse manager san kan se ya ntena hanka se ye ne nya esika anase bia ye wo foundation ni sika nti de ye pe ne de beye ye san kokoje akwankyere di free bank fo ho South Brimura bank fo ne no mo kan bo mu a ye di se adwuma no na enhyehyɛ mu no e wo se registration si bi ne ma bi koso omo anya requirement ni nyina omo atimi meet eni nti ya register wo omo nsa ka sika eye nan aka baako na afei enum no anan no ye target no ye nsa atumi aka eni nti sisi ya no enipa enan me no ka se enipa nan na omo awie omo nhyehyɛ ni nyina omo nsa ka sika
ɔmo wɔ ha na mehwɛ list na ɛda ha na we receipt ya de kukutua ɛyi no nti ɔmo din na ɛwɔ so no na yɛ ba bɛbɔ madaroma me bo wo din no anu amoma hunu sɛ ɛyɛ wo a yɛ wɔ maame Grace Dabanyina wo din no sɛ mitimi bɔ ne yie ɛne me ko school papa bon ben we no mame okay all right nti wo abɔ wo din no bi mu ne ntie Pacho friend me Grace Dabanyina maame Grace wo free him fa me kyerɛ ba bi a wo tie Pacho me community 6 or down community 6 here okay nti kyerɛ yɛn kakra wo te sɛ yɛse akwanya sei aba no denti na wo nso de hu hye mu ene uti aye yi a wo ti ba bi a wo tie denti a ma me de me ho hye mu ni sɛ me ti sa da ruboyi na me wo fie me nya dwuma ndemti ene ka makoma sɛ ye penkrofo momoton bibisa meba na me sɛ me ban so a na me be madom na me na moso e ma me so menya bibia si miti ma me so me sa eden akoma no e ma me nkokra omu nka nje me sɛ ye kwabo na me so me kra sɛ me so me eden me so me kwaba enti ma me ni je tina ma me tu ana mo ba tu sa na mo no na we no eyi dwadio wo anantu a ye de ekwachin me kopa mo anantu pa sa me ka online okay sɛ da mo ba edi kan sika ne ye de a eye tiefo ne adofo a ye nano ye pa adwumadi no ho ntoma mo de sika akra bɛboa ye ɛna sika no ye se ye de boa mo na mo so matimi de aye bibi saa sanete ubetumi ahye mo bɔ sɛ o mo mo nsansi fom o mo mo nu mo ho betumi ahye mo bɔ pa ezen sɛ ma hye ase ekra wa hye ase ekra dada ma hye ase ekra dada ɛwɔ Savbrim bang no ma hye ase a meguso a me ye ni kakra oh I see and anu ye ya onsa kan ye no and wa hye ase ekra dada ma hye ase me ka de kra wo mbag mi sisi a agye okoto anu akotwa ususu okoto anu akotwa ususu ma to me susu kakra wani so ade hunu ye den mani so ade hunu sɛ sika na e ka me nsa no sɛ kiti ayi me manager e ka kiti wese nya dudu awura ebidu baby no na abohu bebre na kuta me na me ankasa mitumi kɔ ekofa e wo fam na ɛsɛ onko fam remi me ankasa me kɔ fa nti wo botai ne sɛ wo pɛsɛ enduru baby no anya obi na bɛkɔfa kosua na brɛ wo na emu wo ankasa na wo bɛkɔ hɔ ankasa na mekɔ na wakɔ ɛno na wahyɛ ase yɛ ne nei Awurade nya oboafo amen na ɛyɛ no kra sɛ sika no nsaka me pacho scandia nyame anim ne kra me nsaka ɛka free hen fa wonya free hen menya free Savbrim bank ɛna ma wonya ne ntie sɛ ahenkan maache no ɔmo de sika sɛ yato account mu sanity ɔmo frɛ me okay ɔmo frɛ me sɛ ɔmo de sika na tum wahyɛ wo de ase kra dada ma hyɛ dada okay ni ɛde ma wo no esua but wo gidie sɛ wo bɛ dandan no de ayi bibi wadi kan hyɛ ho bɔ de me wo gidie pa me wo gidie na me gidie kra hyɛ me sɛ mekɔso a anche ebedu bibi no mia besan betena ha na masan di ho adanse aja mansan okay yeah that's Mami Grace na ote ne nka no community 6 mami nko the next person so na ono nso mfa kakra enka ho mami Janet Akwa nso wa ha mami Janet hello yes bibi aboko de Adwuma ye da yehu ase na ne ya kan e ba ne se na won so du hura mu yi oh se beti ya kai bo no already so sa se me so meti no manager na me se wow somewhat me bibi say dia me so me de me ho be hiem na aboa me ene ma wo bae okay nti eno kre se won so nsa kan osika no saka pa eno kre trodo dada bia ni kre trodo okay brebe wa show de na say Mami Grace do so ono a hye de ase dada kra wa show de na say me must start me the Thursday obe show de ase ya word okay all right Mami Grace ani abre so obesan ba ha biom onto wa hye ase kra otwitwa ne hu susu sanity obetimi agina radio su sika ne nye de a tiefo no aboafo ombe boa ye na ano no ene omo di sika ne ba obetimi ahye omo bo se kakra omo de ama we obehwe so ama eso aba mfaso
na wasan aba ha sɛ de maame Grace yi kan na waba bɛka sɛ mpa akwapa no kwafo If I try and make me a show more. If you say, get to a bien shot. You hear and say, obey make effects. Nobody your own say, obey a human. You say you want to be to insurance when you so. Amma, I dare not 2 pounds. And to send a Mrs. Takana. That should be a near children. Yes, you have a baby, dear Nancy. And I say, if a baby castle was kind of boy, and my young so, a bra boy 2 pounds. Okay. Enti Mami Janet Aqua na ono so na no sisi ano no so chese ne nsa aka ne sika no. The next person Mami Kunedu Angela and Angelina. Oh, okay. Mami Angelina wo wen? Pacho me wasene. Oh, wasene. Okay, na Mami Janet nso so wo aboabo ana me boa. Pacho me wa aboabo. Oh, aboabo. Nti say yenya community 6. Yenya asene na aboabo. Okay. Nti mami mra aye aseneni ne so. Mami also de Angelina. Okay. Eba ne sen na no pay nso so. Ye frefre ya frɛ obi. You are no pay de madam ase. Pacho Friday one ahenkan eba ye no. Ye radio mpa ho no moda. Bo de radio no mini bi. Ba mi fi ra ne wo bi. Wa fante wo kra mi amitimi ko chim de. Eto enti mi senior ma na mete nkai bono se obi a utifie a uni adwuma o ye no ankan for se safo ni nyina o hia o eba ne sa na ma de a me ye kra mi jai di mirika na ye de eba ha na ankan for so metie mu bebre minim samoka mo ye ti anu na share mi nkran ma mi tu ana mo ba ye no me ba ye no so ma be hu se boa me Nti wonsa ka won so de okay na wo be show de na se da ben pacho nyame aduma Wednesday na me shas e yo china okay all right na wani su ade hunu ye den pacho me mom de kosua ne de me madwuma me ye chips eni atwemo ti mani su ade hunu nyina nse sika no me de be hye chips eni atwemo nim okay na me nse nyame nso beto ni nsupa no eguso Edi amount. Okay, Mami Kunedu. Mami Kunedu nso ye menana. Menana ye akuma mabo ni din abo no. Ode ye akuma Kunedu ka ho. Nti wo ye menana prekope. Wo san so ye mi sister pani. Mi sister me di na chi ono so ye frɛ no Abena Kunedu. Nti wo ye me Mami prekope. Nti mpaebo no de mu amaba ha ye de bia be bon mpae amamo. Amen. Bia be bon mpae amamo. Enye se mpae no nso so no aye gye so amen na no nko aso ya no ada. Ende mpae no bokore nko. Nti yesrɛ mo ɛya na mo de ayi bibi yebɛbɛ no so ma me call the next person so na ɔno so so yɛn misa ne sɛ no korɛ sɛ ne nsa ka ne sika Regina Ofori mpacho udin no dakwa hey okay dakwa Regina mum tell ani mum na ne din de Regina Ofori no okay wadaro ma won so nsa ka sika Oh yeah, sure. So on saka. Enka wonsa. But we sure say e wo bank ho. Manager na frɛ na o frɛ Friday no. No yes enwura membra ha ne ma. Ben mic ne kakra ma me. No yes enwura ne membra ha ne ma me ba ha enwura. And as o frɛ o so nka wo kɔ kokɔ bisa no. Sika sam de mfa ni agro. Ono yes membra ha nsa na ma ba ho no. O ka se dikan bra ha ansa no aba ho but manager ne wa frɛ wo se wo sika be di ne ho ato de on fa wani hu yi ene me pa cho ya na wa ne ntem why na ade ntina won so ye se wo beba bi me pa cho me de me radio ni de se kura na e se me force wa se me pe bi na metie mu abribia metie mu anadwo awio metie mu tie no so se de na me nua ba ni sika no meti pepepe na no so die mrika se me mraba mo na so se mo obi amfrɛ phone so se troweto wa bla na me die mrika na me go me ba kwa no le fe kwa me nya bi me fa fom be du kwa na me nya driver ni bia woni no fa me no de me bai obi sam se me kwa me so me kwa ma die bia me kwa ma die bi wona me so em fa na na ma me bai am be tru me dia e du tam so mo frɛ ye na ye
ye be shia wa han okay nti ye radio ndi hwa na ye bo nyame so mpa ye se nyele bia nyankopon to ensuo mu so ni abri nyina madwuma nkoso omo so amudi sika no so boyen abri bia madwuma nkoso de bia ne de bia mu nya bi me se ye nuonyam ne yansu sika ne de ko adwuma ne yansu yensikiti se yansu ye be hwe so yie ne de ye de aba okay enti ya maame Regina dakwa no no so na no esisisi ya no mpanimfo ana say ya maame ne yenuanom fo no mo kasa ye nyina ye wo mo a Maachi foundation ni ye mo dia mo atiefo aboafo adofo kakran mo de brain no na yensoso ya san e give back to them a ye botae ni nyina ne se enho se obi atena fie e wo say ye build ye nyina ye ho together me ko ye nyina ne yen kambo ne yen ko ye ba ne nyina ye mra na enye fefefe nipa ya boy bebre ni nyina botae ni nyina no eni nti Maachi foundation is building a legacy together onso kakra wa ode beba no ode be kan de ho ana ye de aboa all right nti sisi ya no ye mpese ye be se wo momre na unsem we twa to okra no ye mpese ye be se wo momre nti ye be ne no wo de no ye de asi na mom ye manager be kakra de a kire wo mo be ye futuo kwan so de ye ni wo makasa bebre sika kwan so ya mom education sika na ato nsem kwan abefa so abe handle no na emfaso aba so na nso so yese enam dodo nse nkwan ti ebe wana san kakra de aka ho na afi wi a madaro ma mo so mo ayi baako na nea mo be ka de a kire wo mo adi sika ibre mo ne mo bosha mo so mo hye wo mo ne asem bia mpese mo ka kire no maka de a kire wo mo ne bom ye be ma frefo be se enum ekwan na omo so so ya adansefo mpanin sa adanse die enti ne yabo yeku aboa sonkronsu ayi hwanhwe na omo so me ya adansefo na omo metumfo meka bibi kakra mfa nkire mo na enhye mu nkran enti manager wadaro ma wonsem etwa to na afei ana yema tiefo no nyina akra mfiri nwie na nka ye bie no nyina wi ana ka manager wo wa be sinipo yanya ne sa ho okay enti atiefo ye ba mo nchen nipa num ye maame mu ye oma jepene a wo nsa ka sika mu di ho adanse asem a obeka kire mo be hye mu nkran asem a obeka kire wo mo e be ma Jenny foforo o ma hye asie yi o ma bemu mu okwan so na o mu be si nkete aye ebre no eni 0201 944 485 0554820910 me pa cho udini be bia kase free hello oh ojina sunzu hello Debbie, yes, also a baby 0201 944 485 and 0554 820910. Pacho, didn't baby, I can say free. I'm here, and come and get track my boy. Me Pacho, yeah, mammy, muitio. The meeting made us like a chairman, and say, yes, from 3rd May on my discount, no moon cost on no more fine share. Said you go over this car. One show ye now in a double because that and not be cannon for yes, from Adwuma corner more yet ever. I can't help them and also why. When you yam more boba. Yame enka won so MP ejankaba ono no abo ha ne de ode aba eno no. Me ba cho onsu di ni baby akase free. Me ba cho Mr. Chumes no dan kwanta. Eya Juma si enti o. Oh, papa nyankopon hia mo ne Adwuma pa ma faso mo so. Yeah, that's it. Meka che ni ma no se sika na de am mo mfa ne se enyo mo dia no mo so mo ye dia abo ofoforo. Ko se ni ma bi o ho a se bi sika kan nsa na se ode ye Adwuma na mpa so ba so no. E se wi aba so mpabu aba so bo se abo ho se sika ni nyina asen de mesro mo se o mo hwe sika ni so ye ne mpa so ma afoforo. Nchira mo. Nyame enhira won so me pa che odi baby akase free. Bo dan so ne la bi kuro. Eja dan so enti o. Yo, ye de kan no nakopon enhira wona waja ana wona no mun ya busia mugu angopon enhira mo se mo agene busia mo ya ma me ni yenu ya no mo no ya pese ka tro won se kana o ma je no angopon ni won ni mkan ya e di kan ana ya wo be ye dia na wi nkunim di ema won na mo mo no won gotena se emfa won sa enhye omodamir fam a omuntu ana mo mpa
wucha na mompa daati ebenam se sika wezo ama yanga yanzo ye ni bi no yanzo yanza akebi akopon kan won ban ko bon kwan enfa ma won pena fonom no won kunu no won fa nya adwuma pa damase yanso ye da se me pacho din be bia kase free idi di guru kase free asane pacho yintio yo e ma me ye nyanu ma na saka sika no ade nya pa ni se ejuma na mu fan koye da wo kase pago dia tena obo ba kanu e ejuma odi ye ejuma kwa dia skane de ebe sapa mo awdu ko tinefie na wudi se mpobo wan hu ade e fe te ti no ne asumade no mpobo no de eno de mwa odi ye ejuma kwa dia eno de mfaso baba so udamase yenso ye da simpacho din be akase free baba yes sir after the phone ni ba ko pe the lion fish at my friend mbutu chairman pacho emba ni tio yo we ni anu ni ma me no lesre mu eburu lesre mu anyado yesika ya mo nsaken yehu anyankopon anye den ehira na ni aba ko ka simbi tesika no a won sakan emfa nya fa fedi atuta tutro tetire ni anu ma lesre mu mama mfa nya atuta tutro na fe su skaba mu se no se mu wo kunum bia na ta mprani bia afe no kakra bia bi on so de support no ba be kua no ba pesa wo di we no eye diane ma ni bi e ba me to so ade ne de mama nya mu mfa ni se makwaje wo wo besia ana mo de ye adwuma ntiri mu mfa ni edin nya adwuma na mu mfa nya mfaso na antra ahenka ne yesiefo nyina nu nyam ye be ka kire mu ano no okay yenso ye da se pia o aja Henry yentio onya me chawe chifu nyina man so go so and say you're very nice in my name is Katan Kofata. Katan, my man, your face, away for your something. Hello. Hello. Jina ye kakra my why na twitwi wo. Yeah, yentio. But we need be akase free. Wa ma we nso entimi anyina so. Okay. All right, em fancy na emba no mu ni adaje na mu ntimi koyo mu adwuma. Mo amofre ba anyina da mo ase. Ami nhira mo yema mo ba mu eba e de afutu de baaye. Sanse mpani se nyansa ni oba ko futrim. Ye de no makasa bebre. Sika kwan so se ne e manage sika. Eno nso so ye ne bank fo no ka bo mu ama omo atu omo se afutu ni nyina awie. Na so mpani se da ache asem nti ene ye ko program wa yitwamfoni egu ho adansedie ene ye mamu ba mu enti ye beba fie ha biom na afei beba cho ho na ogina mu anamu ene he ma mi Grace ya na begina mu anamu okay na ugina mu nyina anamu atiefu tiewu foundation obi a wode ne taku ne simple a ede ba ye mu nyina etie mu asem a mo ka kire mu ne twato yo nyamisho obi biara empanifu a muda Ahenkan FM ano yempani a oda Ahenkan FM a ye frɛ no Mr Ahenkan odi Ahenkan onyankopɔn onhyira no sɛ empanam no so no abebie session bi a enne enam so na yenso yetifi a yenya adwuma nyame nam no so ama yenso adwuma aye nyamisha ni mpanimfo a ono aye adwuma awa Ahenkan FM edini de edos pa nanso ye pani a odi anim a oma yensa eka sika no efre no obi se me din oboba efre no oboba onyankopon hyira no amen onyamisha no no nya ne kese esa ne se na ye ni na empanifu a omudo omusika empo 1 cedi 2 cedi a support Mr Oboba amenam no so menne mi ana mitifi a menya adwuma
ene enamom so na mabenya adwuma onyankopon hyira wo amen nyame hyira wo pa na onye wo kese on hyira obi biara ne teku ewo sa Marching Foundation mu onyame hyira wo na onye wo kese amen nyom kese Ahenkan FM nyame hyira mo amen Ahenkan FM nyame hyira mo Ahenkan FM the best in the east nyame hyira mo Mami Grace. Okay. Manager. Oba. Me bacho yensi ne pona yen fancy. E bi sini pona ye be kan say ye ma me no ni nua ma mo hanum sei na. Say omani na omani afi. Omaduro mu fie so omotin bobra na ewiase nso say obobra duru bia na o say adanadane ye den. Kakra ebem. Anti na ye ne omo ba hanum ye hyase no yan fast kana yan from say dey show mo say omo njin kwa sa keke. Ye do ma fantity mo ya to mo dane mo ya do ma say omo so omo de opepa ene ofel so agiska na say omo so betimi de ska na ko ye adwuma ama emfaso de den e de abaso sanse duru bia yesi de otwa sa no nim se na chia ye ne omo hia ne bi mu ka se no mu ye bibi ana ahye ana bi mu ye wi na isi beti ye de empenfo ba mu na omo tu omo fo o kire omo se ni ma bi omo nye na omo so ehun se omo di so be bo omo no omaji atum na ye bonyame pa ye se saska ya ye de ama omo e obeto nsupa eguso na omo so de kokoye adwuma memfa so aba ho esa siska na nye ye de ya omo nim se ye ka kire omo fa nhye omo trum se ye de abo omo besia omo fa nkoye adwuma na so mfa so mra na afoforo omo so ewo fie na omo ye de omo enya ebi no enso omo so se de na so omo so no na ebi mu so ye de enya ebi okay ye da se pa na ma me Regina Kre ka se ono de onya na ye de ama no o de ye adwuma na ne nsaka nko de beba na ye de aboa obi fofo ke beda na se pa o ka sa mani je pa ke beda na se pa sa na ye be say utie yen na se unso en kan akoma ye be se de na ye boai na obi ono ma na unso wo de betu futu nipa bebre a pese ye boa nipa bebre enti na unso wo de kakra betu ye futu ni mama ye na yakoso aboboa ye ho na de aho kire kakra so afri ye ho okay ye da se enti se de manager kan ye no pese wo boa obetumi aba Ahenkan ha wo ba so bi amo foundation no me de teku na atum aboa se ne obetumi de aboa foforo obetumi an sa enye sa so a number no akire yi ye de betu dwa de ama na wo de kakra to so ne de aboa ama nipa bebre so nsa atumi ahia enti ye da mase bebre na mo obi a mepese mbechia no ana ye mfansi yem fancy wa hu okay me da se bebre na papa ya wo se ni radio da ha wa mfa nto ha kra wa ukochimi o nkasa no ho ma be kunadu papa kunadu kan bi kire no kan bi kire papa no me pacho your friend is saying me pacho your friend no Dramani pacha oh okay nti si ya wotie wo o ma no nti si ya wotie wo pacha o ko be ka so mete won kan wa Ahenkan okay ya da mu nyina ma se awurade nya mo boafo na mo ani so ade hunu ntumi mmrem ma mo fa nhye otim se we ya nkofo bi sika makwaji e be hye enhye de awode wadwen be ka no ene be ye ho na se wode wadwen ka se be ye yie awurade nso be boa wo ama mpa ayeye moni awurade nko amen yeda se papa all right nti abusuafo eno no Marching Foundation anamuntu ayitu ne na no wo mo awunti yeye won saka sika ne eno mabon komo wa ha no nti awurade aka ho se de omo koi enkonko yeye ne somra mfaso emfama afoforo yeda se bebre yebegina we so madaroma na yadan ye ho aba ye ba ye tie si nkomo no mu ne ye de amamo enyi fidie ni mfiri ha ye ba Hey, Efia, me hu wache papa. Bra, nanse yade a me yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea. Anka sa brei adibone. Adwo na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni padua mu gyan na so yie. Na sanya hoden akutie nyarwa hodo a ewoni padua mu. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hie mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwumre nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni padua mu no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfinhia edudie adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton
aduro ahodo. Kumi Herbal Tea Sumo Herbal Center ensa no adwuma. Dr. Paul Kumi Minta Dedaso ya no. Obetimi afre no 0248 716402 0248716402 and 0503 785656 0503 785656. Kumi Herbal Tea na immune system support. FDA aje adwadi nkratwe atum. Asempepe bi amati oye asempepe bi amati offer oye Medicine papa be na watia offer oye yedi asem da no oh menua HJ Africa domini CSR Ghana heya eno makabom eno ma me how to atwa nei metu sa anwum yo o makofa organic fertilizer ba wafuo ni ye esiesi asase epammoa na ma wono ba no eso doso kuafo ene fertilizer ho ye din yenya bi kura nto ebo no so ayetare eno so tiri mani esanse offer kakra bi bottle ba ko 2 acres ebeye de kama na besusu se doso enu ntina me bo hu dawro ediama Ghana kuafo nyina se opo ma kira kwan a from 055 5592707 and I say 05045944669. Any baby I talk where you know bia. Offer organic fertilizer. As a baby I offer. Oye. Offer. Oye. Offer. Oye. Offer kakrebi su no ba no. Ebe su. My Lord who be God. Asasira. Bemani. Ucha fami chuma na yido. Pepiasia pedu. Chechai onyemreda. Semen saluto salute. The pure dia the powerful friend ebe jamanso. Gasem super plus. Eye latest. Oswabro bo. Ensronsios revia. Odi ehwe payara mankusisi tawano. Ey untumi ntake. Eye gasem super plus. Cement from Pepiasia pedu. Eye waterproof no waterproof. No di super cool cement ba town imponent mosen. Contract se ni je ho. Jenum 42.5 hours super strong cement no so dada. Iron rods papa. Nails papa size beer. Marine board are strong at your Pepiasia pedu. Our roofing sheets are baswono. Alusin galvanized aluminium, IBR, IDT, and an accessory. A while being binding wire mesh, headpan, felt, pickers, shovel, no flat, run, loading. More blocks machine, 8 blocks, bidding, solid and hollow, 5 inches and 6 inches. Sound supplies, sand, stones, quarry dust, and in the idea feeling, you know. Pepiasia pedu suna nyema boda fame. Sound so casa, Otonya Madudua, Ediko Jau, or Dan Pepiasia pedu Abuabu Road, near Akim State Junction, Jubilee Hospital side also, Sansu or Daniel Market opposite, or Achim Swedro Road, opposite a Penning Junction, and a Tiasin so our Areniase, friend on 0244 166 937 or 0208 299 115. Pepiasia pedu Enterprise Ana, identified secret provider. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Sima aduanan aduonu nan rather na aboapa anopa nonkono eho. Na yeda so a eti efie ha no mo amache na yedi ho chiamen ede amawo. Yeda asese watwen yam yakotonkra aba. Wadwen kira no betumi di aba wo 0533898915 0533898915 fafa right back in kan kama edi amawo. Machi Foundation komo na twegu afei ye tie sim na yakọ enkomo foforo eso enkomo foforo ye koso no eno so edoso ye be hya ase akọ ahoma no so na ye ne mpanimfo a ye no mu ebuku ye di ho nkomo aban ene all direct say cement prices no e wo soro eno nti omo hweso ombete so ene cement bag ba akọ omo chese otimi nto na eno ena iku a ofre wo mo se Ghana Real Estate Developers Association and so we aban ni maka kire ne se hwe ne waka ne ate bat ye mfa nya adwuma eno ne konkrofo ne kasa mu o se abi na ata na wa ata na bi na wa
waka nso yɛmfa nyɛ adwuma na yɛhwɛ se a ne mpanimfoɔ bɛkasa ne ebi so sɛ di ntino mutimi hwɛ aban anim ka kyerɛ no sɛ ɔse mo nte cement boɔ so mo sɛ mo nte so nne so kyena ade ntia yɛbɛkɔ mo hɔ ne no ma bɔ nkɔmmɔ political parties isi nkɔmmɔ na ano ne yɛdi ne ha a ɛwɔ mo tumi yɛ 33 nyinaa no wɔ mo ɔmo kyɛ sɛ saa errors na ɛkɔ kɔkɔsoɔ ɛnɛ wobɛhunu yɛ sɛ o ɛyɛ mfomsoɔ ne baa yɛ mo mfa nkyɛn mfomsoɔ ne baa yɛ mo mfa nkyɛn no yɛ pempem so akɔ abatoɔ kɛseɛ mu yɛn nyinaa yɛnim sɛ abatoɔ afii no yɛ ade a nkorɔfoɔ ani abere ho paa parties mmienu MPP NDC no ɔmo nyinaa san ɔmo hwene soɔ sɛ court paa de anya deɛ ɔmo bɛkɔ biem ɛne nti wo a wodi referee na kakra bi a mo mfa nkyɛn kakra bi a mo mfa nkyɛn a ɛsunsunsansoɔ no sɛn ɛna ɛsitie yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka mpanimfoɔ no ɔmo abɔ ho ɛnkɔmmɔ yɛnkɔ ahoma no so ne yɛnkɔdi estate deɛ no yɛwie a na afei yɛde deɛ aka nso de atoatoa so de ama wo ɔpani a yɛne ne kwakɔbɔ nkɔmmɔ wɔ no ɛna ɔyɛ acting executive director ɛde ma Ghana Real Estate Developers Association owura Samuel Amagayibo yɛwura wote yɛnka Ahenkan FM so ni maakyeɛ wadaro ma wompom bɔkɔ deɛ yɛde awurade asen so da ase obra wagye sɛ wo ne yɛbɛbɔ nkɔmmɔ anɔpa yi na anɔpa yi deɛ ɛbaa wo nkyɛn a aban na ɛneɛ na anɔkora yɛte sɛ ɔsoafoɔ ɔhwɛ adwadie ne mfidi nnwuma nsɛm so yɛwura KT Hammond ɛna na wɔkyerɛ sɛ wɔsrɛ mo a motontɔn ɔmo ɛtontɔn cement no ɔmo hwɛ na ɔmo ntete cement no ɛboɔ so na no na mo graderfoɔ nso de mo ano atom bi kyerɛ sɛ saa directives no deɛ ɛbɛyɛ den paa wadaroma saa aroma ka no ankyerɛ mu ne sɛn no na yɛn ne sɛ yɛn deɛ yɛyɛ cement user a yɛyɛ osi adanfo nti sɛ asɛm bi ɛba cement boɔ ho sɛ akɔ soro a ɛha yɛn nokura no nyame anim ne ɛkɔ soro a ne boɔ no ɛha yɛn because ɛbɛma yɛdan sie no ne boɔ no akɔ n'anim nti nka ne pɛ mu deɛ yɛte so a nka yɛpɛ nti yɛbɛfa no sɛ ɛyɛ minister ne directive na ɔyisuu yɛ no ɛsuu sɛ aban ayɛ concern sɛ consumers complaining sɛ ɛyɛ cement boɔ no ɛkɔ so nanso directive no nso ɛwɔ ne adapta bi a megye di sɛ nka minister no nso da nso bɛyisuu directive no ɔne ɛyɛ cement manufacturers ne mmom ɛdi nkita ho ɛne ɔmo tena ase ebi so a ɔmo haw na ebi ɔmo ka kyerɛ no sɛ sei ne ha yɛ nti yɛn nso ɛyɛ aban no so yɛn nso bɛtumi ayɛ wei anyway ɛde aboa ɔmo a na kyerɛ sɛ akɔyɛ win-win situation na ama obiara koma atɔ ne yam na sɛ manufacturers no ɔmo bɛtumi ayɛ biribi ɛwɔ ɔmo kɔso no ho a na ɔmo ayɛ but wohwɛ a biribi sei ɛnti nti ama manufacturers no ɔmo bu efu sɛ minister no ɛsɔre prɛko pɛ na wɔyɛ issue directive sɛ ɔmo ɛnyɛ yi ɔmo nkyɛ ɔmo nneɛma so wohwɛ nso a yɛ operate free economy ne sɛ obiara yɛ edi diga sɛnea ɛteɛ mekɔtɔ wokɔtɔ adeɛ wɔ kurom na wode ba wohwɛ boɔ na watɔn no na wahwɛ wɔ operational cost ɛyɛ overhead na wode profit margin kakra to so nti saa na obiara yɛ n'adwuma nti sɛ seventyfoɔ no patrɛ sɛ ɔmo akɔtɔ ɔmo adeɛ de aba ɔmo baeɛ no aban amfa import duty ankyɛ ɔmo aban due ɔmo esika ɛna wasan yɛ adi taxes ne adeɛ ato product no so nti sɛ ɔtɛke ne bi wie na ɔde ne mfa so margin kakra to so na ɔtɔn na ɔte ɔntɔn ɔkyenkyene a ɔnte so a ne na ɔpɛ sɛ wokyerɛ ne sɛ ɔnyɛ den sɛ makɔtɔ adeɛ 100 cedis na wokyerɛ sɛ mentɔn ne 90 cedis anaa 95 no ana saa no saa difference na ɛbɛbɛ mu no hwan na ɛbɛfa saa ka nti ɛhɔ no na yɛkyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ businessmen yɛwɔ sɛ yɛsi adanfoɔ no so nyinaa yɛyɛ businessmen nti sɛ fundamental issues bi ɛwɔ hɔ ɛna ama cement manufacturers no ɛkyerɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo nneɛma boɔ no sisi ɔmo tum anyɛ saa ɔmo bɛtoto ɔmo companies no mu because they cannot continue to produce and lose na wɔn hwɛ fundamental issues no ɛnka ho hwee nkyerɛ ɔmo sɛ bia o mɛso mo ha mɛso mo asen wɔ ha se nti ebi a mo so mo nkenya mo ho kakra na ebi a
some profit margins no na percentage no so do na bia but mo hwe na mo tese kakra na ja asem na aba na yina ya manage wa ya bibia sa over a year ago a year cement manufacturers any yen users here Ghana Chamber of Construction Industry any Ghana real estate developers Ghana real estate developers in a chamber na hodi and so you call in our capacity any Senate Committee of Parliament I'm a kaipa say honorable Kupupakin and I want MPP side and honorable Adungu and I want NDC side omoni yet na say ni other MP and yet na say NDC decide no want them cement manufactured a presentation that time we got $1 no in 11 na me say somewhere around that time to the city and almost say dollar city rate at that time it was too much how after so free cost car bodies the clinker the cement when them say cement no producer 95% of the cement is for clinker that clinker you need to importing never nti omo ka say that import we no import freight no ship na dey man ba omo charge na cost by 300% increment after cement na kasa so no buo no international market no apija kakra and omo the cement dey do Ghana highway and so habo ho na cement no worship no mu no time take ya san omo afload ni ade nyina no omo tia charges bi ma port no enti tan na men nyina no eka ho na ma cement ni buo no ekoso santi ye hwe se ne ye beboa na da how no yi bi fi ho na ama omo so mo aha omo kakra na ama ejumadi na koyi besinne I'm telling you an authority say besinne because meeting me could be personally I was there besinne aban kashi wo ho say oh ebia mo ha na mo de betu menim no anasa mo komo na mo de bedi ye no ebia ye beso mo ha ye be hwe port duty ne be hu ye hu bebi ebia demorage ye cost abutia for offload ni ade no ye be hwe na ye bibi Ghana cedi dollar exchange rate no and the economic situation and the your expectations so how much on mission ye be hwe na ye hu bibi na wonya we nyina na setrako pe we issue directive there cement manufacturers almost prices so and you say yes Ghana here and I say issue directive about real estate developers was the most fee at this price they issue directive ako pure water producers issue a directive ako agricultural product input that's a directive na ye be issue at the ama and you buy phone so omunyama so anase you be take pragmatic steps there the abwa industries local industries say ya hwe ni na ya mwa ma industries no mo ha no mo ntumi an sustain business there they are directive ba at the end of the day no if you cannot produce what you do you shut down and when you shut down what will happen before we use our companies no nyina e be you with the mama kufi already na kasa now unemployment situation na kasa terrible and to say am local companies no more sustain it is better to sustain and have the product on the market than to play politics with it and make it look as if somebody is deliberately increasing the prices when the fundamentals are not the same. I see. And if move the moon say, moon says, keka banahwe ya. Omu free ho na omo ba mo ho no na mo ntwen ma ni nsi ansa mo nso mo de ma no atum bi and again general issue that the relative development okay the fundamental issues are obwa may solve problem now on time a problem in your compounded now we are no issue directly say yenye ni say and anu mo hunu ni say or cause disaffection e dia ma manufacturers ne keke I think so because what we sharing parliament committee we share ministry of yawo for ministry on akasampa yawo cement the Portland cement monitoring committee honoma maintain this committee example omu share for asana minister need the directive ba I doubt it because cement manufacturers no omu representative was that committee so I don't think that there was that any kind of consultation with the people to even see what can be done and sign an issue directive no. And I think it is the approach we are all questioning. It's not about the fact that
maybe a cement me I didn't see Mr. Ranapa. Just cement in the one acosrono, and cost the woman about former, and can you never be dead. But at the same time, no, Bruni, a couple of Kata, manage your expectation, be realistic in your expectation. Are you sure that directive for no Ebeku? And obviously, the cement manufacturers have come out and said, Kusiaga, Koshi, Omofa Yejuma. Oh, it's the I to say, opportunity to dialogue and negotiate with the people and have a discussion with them. No, I don't know whether it is completely lost, but then no, not many cement manufacturer for CU, no, almost CU, no, not many Metro TV, so I can't say their door is too open. The minister and the say, and Commodity or Honor no media, Omobeba table, no so. Everybody must contribute something. In the open, or more manufacturers, or more release or more margins, and maybe they will be willing to do that, but they also want to see on the part of government what is your contribution to making sure that the prices come down, but not to be issuing instructions or directives to them say they should bring down their price at all costs when the fundamentals will support that direction. All right. Ira, that's no paper papa ne wo insight what share with us. Bibi ni ebesan aba won chen biom Ira. Yo, me some of them are bebre. Yani Ira Samuel Amaga Yibo and ekotwetwen komo acting executive director Adwuma Ghana Real Estate Developers Association. And in the Cobon Como Mawuli Frutos Ventures, San of Payment Country Women of for say Ope excavator and as a bulldozer. Ahaya for any children or Mawuli Frutos Ventures or Bebwa excavators and bulldozers in Nabi or Honomoa. Oba ebi a contractor 4-man wakwaje contract bi a wo ye na wo behia excavator na wankasa wo plot bi a wakwaje na pese mo ba be yi so ni nyina ma na de project bi a me pa cho ya na wa frame Mawuli Frutos Ventures wo de beba say excavator na pese e bulldozer na wo pe wo de bebrel afei mo a mo ye construction works ne mining works no say mo pe adwumayefo a eno so fra wo benya mrantie ne wo mo ma betiri abo no mo nim adwuma no ho nimde no ma ba beboa na ye kama afei wo pa konwa e de yidi wudwuma say ye yie abadintuo apontuo bi a yebehia konwa tena so yebehia canopy yebehia mattress ne de me kanfo Mawuli Frutos Ventures de amount o frɛ no ba bia wo bia no de begu ka mu niema no na o de aba ba bia wo ho o ye de a wo ye nyina wie no frɛ no so asan ba sesa na de de akɔ akyem so aba ne wanchi emfim ho no wo ho ye frɛ no 0541 470857 0541 470857 and a 0200 787889 0200 787889 yem fresh number we na onye yen so e yani Owura David Kumi Ado ono si executive director Adwuma Care for Free and Fair Elections Ghana yenu ono so nko otwe nkomai ni nyina no electoral commission wo mun sem no a ho Eja Kumi woti yenka Ahenkan FM so ni machi Mejoso menya wadaro ma umpu mboko de Nyame adom ye ne nkwa ebeda na se bejiri se mosmo ho ye Nyame adom ye nso ye ho ye papa no pe ne atiefo nso da ase ne wo bre ene adaje a wanya ebe kyerɛkyerɛ nse mu di ama yen ye nyina ye hwɛ electoral commission wo munwumadi a wo mu die sanse wo makwa ye referee fo a wo no mu gina agro yi ntem na referee wo gina agro ntem agro no mu kura ye nyanhya ase oso wo muntwɛn me mpabo ate me de shaba muntwɛn me we hya ha me koyi aba saa niema yi ebeboa ama gidi a ye wo wo mu ahead of 2024 elections ya ye nyina nim sɛ ɛyɛ crucial no asomdwe atumi aba yo mecha otia motie for nyina already no incrofo 77% ɛwɔ Ghana ha any trust and confidence ɛwɔ electoral commission. So what kind of last Afrobarometer reporter CDB4 at the buyer? According to the report, 77% has no confidence and trust in the electoral commission. But 84% GD say the best way to go about the governance or memo should be through electoral democracy. And the GDSM now in the electoral commission there, then a start to say a check right from the appointment of the current commissioners
and they start to say you experience challenges in your electoral processes. Because the first responsibility at the electoral commission, current electoral commission, commissioners here, the compilation of the new voters register 2020. Our COVID, we risk our lives to register so we can get our names in the voters register. In that registration exercise now, electoral commission duplicate the voters ID numbers yedema ID cards yedema applicants no. Oye enu wie no. Electoral the union mo ashama voters about 30,000 omudi omako register. So mudi amba voters registered in. Another thing, another error I call so electoral commission here in the 2020 registration exercise near say exercise new year I compile the voters register now. Electoral commission sign it be catch Ghana for say there is in 30,000 there omudi call register no so man register within the stipulated period. Meaning sign electoral commission because of errors. And for 30,000. Maybe what is wrong with 30,000 electoral commission? So I'm running you by facts and evidence in here. And for elusive trust for electoral commission because of multiple clerical, technical, basic errors, arithmetic errors. So in for 30,000, Volta region, you're from a hostile and then one constituency. Almost new presentation in Parliament because of electoral commission. Electoral commission, 2020 election, more than 6 times the final presidential result. Also, more than 6 times. And these mistakes are bound to happen. 2023, the very limited voters registration exercise. The same document, errors over errors. And then registration exercise. Simple clerical errors, simple calculation, 1 + 1 errors. And I experience it in this particular day and age. Such an exercise with the greatest magnitude, no, you think be a gross. I make catch on the entire experiencing electoral commission. Experiencing a day. Because of political appointments, the appointment of party boys, any party sycophants, are only expertise, any experience, and no my year bread and day. Now, commissioners, you appoint your Mumbai, almost transfer every single staff at the head office. You transfer every single staff out of the head office. And I'm going to for Ebae. Omo Adwuma no nim so. Omo a ye bomb abaso because of party Adwuma. Ani ene. Whatever we are experiencing today is as a result of incompetent party functionaries that has no experience nor expertise to handle technical demands. And into you're experiencing and they. And the electoral commission has lost credibility, 77%. Okay, all right, but say Yahoo said the air cosunia. One, do you see them say idea omo value themselves for corrections? Omo are ready to right the wrongs? And only a one. Do you see say political parties, including MPP for also almost suggestions here. Say omutia ebeboa na gidia said ya work nipa be say duoson ohamu abupan e na omu ni gidie wo abatfo commission no mu no. E o mesan enya o ma de back because 2024 about one dey e bi no so omu mfa ni agro. You see, electoral commission adamant. Stick to it. I just say, officials on Kwana or one science in your no panel and oil. And I do feel there. Even Dr. Kuja Farajan, I offer a certain suggestion to the electoral commission. The response from the electoral commission to Dr. Kuja Farajan
the longest serving EC in this country, they say, advice they open and offer. And yet, and shit. And you know, constitution more independent. Yeah, Kasa, Ubia Kasa, Ukasa, electoral commission in see. But then they won't win in Guasia at home. Say, ya can't on him be ya can't have them so be an story. No, he don't see a futu and now we name my monster no. Or ten a charge of more or the Tia begin or not a cookie bedroom. The whole of Baku couldn't win him. That is what we are experiencing today. But we bedroom no so or Conway Cocoy who fish and when him Guasian and come on Guao. Very true. Very true. Anything that they are oh yeah and nay. Anything they are not central and yes or yea. Anything that they are other political parties, you know. Yes, something very, very important. I said to my phone in a particular interest. Because I yet not so in a bar, in a bar, yen na yet experience, yen or train in Adwa. And it is very, very important that we look at the things that are happening and pay particular interest. Oh, Yamana El Cosmin. There were ways I a bit not train letter commission that the Jama why you sit to a minor. But this is here, no, yen triggers are near money. And into no appeal say because to me no buying event or my paying that the man soldier for my my bit I can say any almost 2 I can say eti lankus and minimum account on the lankus and lankus and money and all the num time they are over corner office now so that put 2 to 10 years and where a war zone no appeal say that is all about it and into no be a kasa unti but there's a way we can put we can bring pressure to bear or very restraining some of the decisions it is doing. Because who start here, you can say, I think in electoral areas, so once you polling centers, the electoral areas, now then, the proximity to the people will be much shorter. Also, now they are open and then all your courses are, and then you go any of mine. And until all of us must get ourselves involved. Okay. Let's roll our sleeves and get involved. And yes, idea. Senyamin Pengu, or you may be 2 or many years. Linear. Omo I call Mombes or Maniama to Somalia for Akopom with or Ubi Maisono. Okay. Abenima, yana senior fancy Hanmo said it be a yen one. Ye quite any moon one. I was here a room where bedroom room. I don't pay that say. Ora David Kumi Adoy, Executive Director, Adwuma Care for Free and Fair Elections Ghana. Any other coaching Komo Asada. Eye Kunlun Ghana Limited Edia or the Mr. Kionedi about si be a real man. I was so to me a real man and Kasa obe boy Juma wadre. Unse we a bear man si duru sa de no so a ugina meme nyina na mu. Nti wan hwe yi a wo de nimguase bebre mema mpacho ma wonsanka Mr. Kioni bi no mo hwe entoto nioma ma niema nkoso kama mfa ma wo eno achi ya wo hunchum capsules eno ne ya jonso mu edru beboa ma wo jonso no atimi aflow kama say ya prostrate nyarewa ahodo bi na abeto ahye so ma wonsanka bi XNY no eno so yi low sperm count ni nyina de free ho ma akwa fichira a obone nsa no pa the Araba Bazin tablet ne diaba eyi o haw ne nyina de free ho king tablet ne nso ni medofo say BP and etete wo ma wonsanka bie na enyi ne nyina mfem free ho emfa ema ho LB Amoafo Nana Chimesi Ochiniba Kennedy War Green Pharmacy me pa cho ko no mo achim dan ha onsa betimi aka Mr. Kill no ene ni akaka ho ni nyina ye Kunlun Ghana nro no ebi yen wa achiase nso ekọ Magdako ho okwa onsa beka eya ne afre Kunlun Ghana e was 0545 906 665 0545 906 665 and 0504 906 665 eno any numbers here be free Adwuma from Port Enterprise we di papa cha we guso we di papa no ho chia men na ene die nyame ya dom amwa biebie ne nkwaban ni mu abia a wo bia no wonsa betumi aka ne nioma no ebi say provisions ena wo bie ana say books na wo ton say wo koto ba akwa wo ba nido biscuit emo ye wo bag mu de ulunka mu de eno so ye wo local rice perfumed ni nyina wo ba wonsa betumi aka bi say asichiri said the open be a wonsa betumi aka diaper no nso nia wo pe sanitary pads no nso de eye bebre cosmetics no
enku ene ɛho aka de medofo udi agorɔ de bɛboro kɔ hɔ wɔn nsa bɛka ne nyinaa bi afei drinks ensuo ɛno nso so sɛ yɛ adwumadie bi na wodie wo pensuo drinks bi de ama ɔdɔfo ana wankasa koraa na wopɛ sɛ wokɔ totɔ bi bɛgu fridge mu a ɛno nso wokɔ hɔ no ma wɔn nsa bɛka ne nyinaa bi ɛno no ɛwɔ atena kɛseɛ no Mandarina Hotel aseɛ hɔ no mu a saa nso so ɛna Canadian Bank dankɛseɛ no mu wɔ hɔ na ɛne ofoforo Absa bank no wɔn mo bepɔ no a otu ani hwɛ benkum so firi ɛyɛ aboabo na wokɔ daa obonsi wɔ saa nso na wo firi so aduru na woba wo nsa nifa so otu ani a supermarket no kama yantumo ɛyɛ 24/7 ɛda bia kwasi adawo dwo dawo bena dawo okɔ hɔ no mo a ne awopɛ wo nsa ebetumi aka afei nkwantanim new market nso akobie ne nkrabata ne bi ɛwɔ hɔ na electrical shop ne deɛ Liberty Lane ɔne akona na abro san ne die ne mhwɛ hɔ ɛna wobenya no say electrical cables, electrical bulbs, lamp holders, say a ceiling fan and I say wall regulator, say a multi-socket rope, sports pop light, say a pliers, brandy beer, and I say fridge guide, TV guide, course no or 3 pins and any akaka hunina. Yem Fred Jumewura from Point Enterprise, Elder, was 0244 897525 0244 897525 and a 0206 473953 0206473953 yem friend numbers here na ejumera onye yenso na abusuya pepiasia mpedu enterprise nso so se dansie ho akade ne de wogina banane se ye cement na wo pe se eye iron rods se ye nadoa nketo akese marine balls no pe strong ones ana se eye inchense de board dan so na wo pe say ye binding wires, say ye wire mesh, head pan, say ye shovel and say block machine, and now blocks nankasa na ope ye was solid hollow, and now free 4 copim 6 inches. Ye supply me ani abo dense no ho niam ne de ugina fa akonia ope bia na wonsaka. Ye wo kan so ho no ma auto niam ne wie ne wo se ye dikogya wo a ye ma wonkasa nche ye dikogya nso a kapre untua odan boabo ye ben Akim State Junction. Sa nso so na Jubilee Hospital no be hu ne yen wo ho. En kwantanim new market ye no ne die no hwɛ suadru enso ye wo eye kwantempon ne so ayene apia ni junction ne die no hwɛ achia se wobɛhu ne ye wahwene ase eya no afren 0244 166937 0244 166937 020829 9115 020829 9115 eya no afren sa number na my why na yetumi agyewo so na yefiri hɔ no mo anene apomuden ho nkomo yeni ne kakrai Afrakoma Community Hospital nso ni o ɔwɔ Amasaman Olympic Stadium hɔ no a udru junction hɔ abon sɛ taxi rank no ka sɛ taxi drivers ne sɛ okɔ Afrakoma Community Hospital ɛniti mu amoɔ Samsam Fisi mu amoɔ Kuntunsi mu amoɔ Satellite mu amoɔ ɛyɛ Shipon Tele Doburo mu amoɔ kwan ne so hɔ nyinaa no ensanwem ene mu amoɔ Mayira Pokuasia Katapo Kwabenya Abuomu Junction ene sa ampotem ho nyinaa mu nyinaa mfo ani kyire mu Afrakoma Community Hospital Amasaman ena wowo mepacho se eye OPD lab theater labor ward operation bi ne yese yenye wo oba Afrakoma ebe wo kama etwo ena etete wo medofo koho ne yin mfiri unantem ne mframa papa bi emfa unantem 0597 00956 0597005963 number obefre yesu moko ya waba na ne tie nie odi kumi herbal tea no odi aba wode boa pa kumi herbal tea ni be boost immune system no amwe nya hoden enyarewa ahodo ya na sorry tie ni padua no obeso ni mu atwene dross ya fanwem pa kumi herbal tea adawroma ma wonsanka bi se wonsaka bi odi tea bag ne ba akọ ebetu nsu hiem si madu eko eye edunum ntem ebedwo kama na di bonegwa anopa ansa na wadidi enwumira nso wadidi awie kura no achi adworo no wadaroma na eno nso so wama nsa ka bi abonegwa gwa nyare wa ewo ni padua ni mu aye ma ho ntowo yade bi ekowu ebekra wo no obeyi ni nyina firi ho na wetimi ama ho atɔ kama ebacha okɔ Chumesi drug store Amoafo pharmacy Ochiniba Kennedy Bra Joe drug store eno no Swedro sanso na Bra yaw oho nso kwa Swedro nsabeka bi Bosome pharmacy Swedro ofa yaw e wa Chiase
saa nso na bra Mike enso so wa chiase kwaku amoafo enso so ewo kede okọ no awonsa ebeka bi mepa cho bebre ebeboa na mo awo ho aye den ama mo enu achi hepatitis B, low sperm count, any fibroid, ulcer, any weni ohade a osi hurisiwisi ne eka ho no enyarewa we nyina so yade a ebetumi aboa eyi afiri ho kama de ama Fred Dr. Paul Kumimintai na omwao 0248716402 0248716402 0503785656 yem Fred Dr. Paul Kumimintai na onye enso moa yen kama pa Adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM afei adaroma adwenkyira wodo amode fa Facebook de baaye no yebehwe na yakenkan kakra edi amamo na afei ya so na dwumadie fofora beteki over edi amount enu nti ye ko Facebook na Facebook ho no ya hyase akenkan edi amamo we say there be luwan kakra ko mensa pillar 2 dom kwa benyane de ode baaye eno no ko mensa ene obehe politics ya ono ankasa atena ne demo a watwere ho brofo de abaha anya senketo ko mensa ye da ase Dr. Down Blue enso di free prem so apɛ usika no de baaye doc onso ye da ase yentie eno there be sister Fia oni amrado womunyomo no ti kakra mame me ba ye be crown ya so Ghana Adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Give God praises then I go get that money across and pay me I know they talk much Gucci and some for me Denfi I'm crying and you did it me bomb my bro on a low eh mentanka sa sika empede arene pankasa I won't fair empede eh mentanka sa sika empede arene pankasa I won't fair empede eh mi amini on fanya me de me hoaba asem no nie on kosonka yon fun mobida Ghana Adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Papa obone me demi na mias. Nse muno no move on to baby na me ne abri pesca. Nse I don't have time for no yeah. Send me wasting me time na few years time. Mama me nya na mama bre am a grown up days. One of my best me say me nikoto. That be why I've been working like a madman. Who shall woman was the last one? The last one. That's a Paul man to my best